Hot Bite, Ebre Ason, Abusia, aha, SOMPA 106.5 FM Accra. SOMPA 106.5 FM Accra. Brason, sir, and someone Edia Dencheche, our May Munu Ye Kasia Bakoto. Ewo kasia kwan so na yebobo hu sesa ho adwene ensem a editie na dikano wonso otenea ekoso bi na fe ewuramudom pipo ema hu se ne etie hye nso se kasia yi eye Leicester Company Limited na dawroma eno de Yas toothpaste ene ne toothbrush abeso yasene we eye aposen papa se wonya bi na odi twusi a eboa wo ekoyie pa emene manyina etimi totona akwamu sanso ena medimafo eba center Dr. Time da so wono so eso yasene ema bibia etimi akonkan hyane nso bio ema me se Electroland Ghana Limited enso ekraye mu den ena afei Time Herbal Mixture and a Time HH Mixture and a capsules no and so a boy chidom nyame ya adom nso a ene na wotwe pepe sabre na yegusu ejinamu ewo domidwa akase no mu na ye nyina ye som na bibia atumi aye fine eno eye sompa obi bas no ye de nyina nso e de ebrew ya bibia ebekoyie pa hyane so se kase yi etwa ne ho ewo enkran ha no ebesan so akwakote afamu ewo SOMPA 93.1 FM eno ye SOMPA ye headquarters ya ewo Kumasi afi Kumasi hono ano SOMPA eno ye ayiko 100.9 ono so beji afam ewo ho Adamfopa radio ewo France wono ma henkro Paris no mo ena afi SOMPA 101.1 ewo Takwa SOMPA 103.3 ewo Takrade SOMPA 106.1 ewo Tachimai SOMPA 98.9 enso ewo Sunyane ena SOMPA 90.7 ewo Nkranza SOMPA 101.3 enso ewo Doma Kingdom 106.1 ewo Mankasim wono so eje agum den hyane so ma me se okọ odiko da ne so a baabi a radio akantina ngwam ni nyina wo no SOMPA FM yenso ye ginam wo ho ya ye nyina ye tie ewo ho afi okọ Play Store and App Store so a eya no wa download the SOMPA online app no na watie asanso ahwe videos ewo ho na bibia atimi akoyie ope Facebook nso a eye SOMPA 106.5 FM Accra SOMPA 106.5 FM Accra and a YouTube no enso eye SOMPA FM live ho nyina ye gina ho a ye twaguo den www.sompaonline.com so ensemo brodo ntwa nyina no ya bone bede e de akwakogu adu ho abetimi asane mu kama na bibia e de akoye e de amawo me amedi dwumade ho chiame anwumre e de amawo di amagye so ene obrempon na kwaku ampoma afi yenye bre na nasem a eda paso a ye betutu ne srani abasa no ye nkyerechire mu emfama wo ene anopa impo ede ba na wiye yi ene awiye yi premto breka sie mu ni nyina ye siwo so ese ukopie mu e won finfin mantam mu a titiru pa ne woniba ababa wa bi a ne din a yensa aka ede afri mpanifo nchen eye akaima se wono ankasa ni kunu ya wone ne te ni kunu ne ba aye na banoma na ababa wo ye friend akaima yi wonya Ghana ni wo fi Liberia en wo wade e wo Ghana ha na emom ni kunu de o Ghana ni kunu ne ba aye na banoma akoda wonya 3 years wonya finhia ne miensa maame akaima edi nsuohie edi agu akoda ba ya na se enye se bi a wo mia ni kuro na ama no na emom wo se wo twena so se akoda no wadwonso keteso ntia dwonso wadwonso keteso asotwe a wode ma no ne se wobenu ansuohie se ne sabe wo tutu akokọ anampo se prako wo hwa ne prako ho anase wo hu prako ho na wode agu akoda na se sa denti ene wadwonso de agu ne keteso wadwonso de agu ne mpaso akoye awreho sempa awie yimpo ewo Hot Bite forgotten country so bra na Professor Abotchie eti adwamu no one maame akosu anhira akosu agwabo agimpo bo ho nkomo ema na akoye se wose ye chi oba no na Professor Abotchie mpodi na no tumbi se ni kunu no kura mpo no ebe ya prosifo nchi no sanse oba ye no anamon be ni wotu ye e de fa akoda ni pra na yire ne pra no ne ho na eba se akoda ne maame ebe fa no ode ne ekobedi holidays ewo ne papa nchen e na asem we si ye akoda ne maame be fa akoda no a ode ne ekono enu ohun se asem sei ato ne ba no eno ne nam so a wokobo prosifo amane anam enu mpo wode ne call aya sabia Winneba Trauma and Specialized Hospital ho no wode ne call ye ema omo ye se debi nia akoso wa akoda no sebe na se ho no wahyehe pa ya enam so anhwe yi a ebetimi kura di ne dem
eno nti okobo prosifo amane ema nia ya tie anwumre ne se prosifo ensaka papa no a ne yere eye akoda ne sa na sa akoda ne papa no prosifo ache no na asemi hu nti yankwa homa ne so na ye ne yama ne boni kwakwa de ma wono na edi nsemi achi efri sa asemi si ya de besi sa brei wadi achire ye ne no enkodi enkomo kwaku ma joe Benia majoso na apomboko de o chediam pa kwa me baba ya do madum ti mi won den pa mo yenso ye ho ye ewa ha na boyemu sani yen ye te no wa ha fiti anopa no ene na wi a ene anwumre ni ayate aka ho bi se papa no a ne ba ne yere aya ne ba saa no prosifo ache no no efiri ahyase ebesi nei sani na tie yo mini amana sanya wodi tu ja no sada na tie samre ya say wini ba approach for inside owura no na eya de say approach for ede owura ne din ede amaye na we nyina ye arawusemu a isiye ewo wini ba na ebre ya me no ka say de ma me na odi nyamwade a edise no de we tu bia fi dan di kuma aye no na say every day for program samre jini bebia onam nyina papai one ne yire a say Jesus wo mu ejai na ne yire no ti wini ba swedro enti school e ma kwan no na ya de say papa no kire mo say akra no mi di holidays e won nchen efi je ma ko miensa e na kole e wo na oba ye no e na say obi limu de ba mami a say one papai odofoforo one no etie na ofie nsuohie edibu akwala wenya mfie miensa ho eje se wanka papa no so se konko so bele ono so ambo bi amane neje so mu biza yembo o se akwala no kujale ene je se ba so kada so mu aso sa nti ekoma na sa no ma me ne be pa akwala ne ko ye no o hwe akwala na nje aso sa akwala so yesu so na enye bribi no ye de na nje no ma no aso sa obomu ansa papa no eka se ne yire fofora odofufro na lombo ne kuma ne bibia one ne se no ono ene chezo di nsuhie ide gu eye akwalakoto otise hu enum na asemu yi antene ma mi dirimu a odi koda fozi for enkebi ma no ma mene se za pepe na otu bia fi jadi kuruma ye na se de hu kewira na me America se de wedwa ne kura ena police for ensan so papa ife ji se wo mu nya mfani bi ema ye ne mu police on ti se wo mu kuswa eye hwemu Sambre wo mu da akra na kopie mu ewa ya sabia adonta fon ejire bo se ensohie na eku akra na no wo ma ha ni ye papa ne mbom no wo mu bebo mo homoden aboa se na eti bia no wo mu etimi age abofra ne mpa esa ne se bebi ansohie ni wura ye no etimi se ka engine break down ewura ejire pa enya asem ketua na kwaku akoba ne sei no a prosifo echi no womo fa ne di ma se na wadi kan aka ne de nanso womo akire se bi a wase bi papa bi ato masomu watimi akire ba bia ne yire ne kura akọ anase ne yire na adwane afa watimi aka bi afa ho sa wo se e ba no papa no ne yire ne se wabo ne yire na mande ma police asem ka kudu a police for nchen no ene chese oba no ejane every enumu ne chese baba no odin se ebi on onye boni bia nemo onim se ne so ne benam na ensa aka oba na ye be kan se oye suspect no ndi ono ena samre police for ene no etwetwe ngomo nemo mu no yeni edi ekire pa ngomo twetwe bia be kosu bia no yensa ebe kenti ne chese ye dia ma ejefo nyina kwaku ansana meja wa mo akono ababa wa no ene ne kunu no ehimfa potin ene wo motie e wo wini ba ho wo witi breaki aye fra wo cha e wo wini ba ho brabi o line ni breaki kakra wini ba janse na du wini ba janse na a wini ti mo e wo apam no we say wini ba ekrumu wa nkasa potin wo mo nte janse wo mo nte eye ekrumu aye fra wo cha pesna e je fa yin saka ni se baba no the yire no ne se no the yire foforo na ni saka no oye library ni oye library ni I say ye friend came ono ena sambe widi ni amanso unti wini ba krumu ope ena me no kase wo mo etia oba no ejane
Utietie ne ho abakosem kakra ewo mpotem ho no a oyobi a oye violent person ana. Okay, ebra yedu efie one de no kure ni nyame anim. Seni aku say Widiba no ho no ye family community. Na experience be bra yagada we dwuma mu no ejire mu say communities are family communities no eye ten say obi be ye bone ne krampo no be yi nipa no ama demo yedu wono na ya de say wo mu gina ho boa enti wo ye say wo be nipa no kakra wo be wo mu kakra na we tie enkomodi a wo mu tie na wo say we afa enti yan sheda ante ne ho asem bia say wo yi nipa bone ko wa ye bi da ne su ne ban edidi na de demo enkomodi wo mpotem de na edi bi enya as because ani nyina ye arawo semwa is the fan say police for be fa no enipa ehu ye course e na kra no so ekura ye ne so no wo mu ehu ye course the police for be fa no na e say wo mu nim ye ndi a police for no aba be fa owura no a e so mo de no akọ Wonu ankasa wo ba Many amajoze. Na me busa se wano sa maame no ankasa no owo ba. Ono maame ne de yenya ne de se owo ba ne mbom no one papa ne mienu pe. Wo mu mienu pe ena je se wo mu ete se okunu ni oyire e wo dem. But akwale bi ani wo mu nchenti suku fo ma akwan no na je se baba ko fa ne ba ko ne ire je se on be jiji wo mu ni kakra. Maame no wayɛ ya no ɛde akyerɛ akwala wenya mfie miɛnsa no. Okay. Kwaku minya onafo ani di akyire kakra na sane waka se prosifo enyansi bibiai opapa ne din kura prosifo nyamfa maaye no ɛya fa hwene ne waso nyina toto nkyɛn na hwɛ bia na wamabɔ wa bi na watam de amaye why yo many amedase right abusuafo ye ne yamane boni kwaku adema ɛna ɛbɔ enkomo no na we ya awrahosɛm a anopa no ye boss kakra ewo Ghana Today so ena awia yi nso ewo midday news ne so no premtu brekase ne so no yenya abotre ekyerɛkyerɛ mu a ede ma wo se abrantie bi a wono akwa wade na wakwa wade no ne ba wode ne kɔ ye mfinhia miensa ne yira one na te no a onye Ghana ni ofri Liberia wono sa akoda no adwonso agu kete so akoda 3 years mfinhia miensa wadwonso agu kete so nti wano nsuosi ahwie agu ne maayem sabe na kosu akumam ene wano nsuosi ahwie agu se wo twena so asotwe a ode twena so wadwonso ade agu ne kete so eno ho amanebo ena kwaku adema ede amaye no na asemi sompa kase ye ma ne nsuho ya yeguso ya ye bɔ anan ene mpanifo a eka bi ewo mu ewo sebe enkwada ho bambo mu ye ne won abɔ nkomo ne yabusa sa so asem bi sei koba emramu no kwan me ne yebetimi afa so asem bi sei koba wono mu a ehwe nkwada yi edie no won so de no betimi aka ede afa ho ena bio Ghana amamra no kra no ya na wose den ede fa ho abusia hye ne nso se Leicester Company Limited na dawroma ene waso yasene eme yede kase yi ede brewo eye Yas toothpaste ene ne toothbrush no eno ne kita yen sese pa ya yede esom wo eno akro ye yi nso ene wone sompa 106.5 FM ato kese amanya me ya adom a ene na awotwe pepepe ewo do medwam God First Coastal na nim ho no ano ye nyina ya kwobọ yesesia ho ya to kese na ya kwobọ yesesia ho na ya de sompa obi bas no e de abrewo Yas toothpaste and the toothbrush no eye papa udi chuusi a enema nyina da na kwamu kama udi chuusi a eyi njampre ene nkomi a wo sena se nyina afei baabi a emo adidi ase akosie bia no e restore back na afei ama won kapa ewo wanum na bibia atimi akoyie ede ama Yas toothpaste ene ne brush no etimi kwa kire brush no etimi kwa kire koyi nia atete ewo kwana so nyina no etimi koyi ni nyina de pie na mo wanum atese wan ema otimi tie aduane de Yas toothpaste ene ne brush no ho asem na make kire we enya na ewo shops ahodo provision stores ene wo mo tonton table so ema na ewo traffic mu ene wo mo ejomfo ma ne nyina no wo bia aton bi okope o se ope YAZZ
Yas toothpaste and a brush and on a papa no make come for Eddie Amawo. Be an hour pedo now was what to a ton 0501 619 588 0501 619 588 and you can for no Kumasin and Quadron so 0501 390 338 na fe onim pani abo eho enkomo na yankwa homa so na fe yene Nana Abraham Odro Chamantin yene no enkomo pani Abraham Odro Chamantin yene no enkobo nkomo e won nsem ya ho ne yemu sasa so no e counselor e ba ne se ya e wodam die e won nkoda no sebe womu enyinimu adwenimu ene empompotamu a womu tie no yakase ye be victimize womu e ba ne sa dien ene yenye e wo ho Abani utimika SOMPA 106.5 hot bites sunie me mo akwa ba o me pa chono hona mu bokọ de Awurade adom na mo nso Awurade adom ye nso ye ho ye pa Pani ye da ase anwumre se wache bre ene ye bon komo na minim se watete bi akwada a wonya mfinhia miensa akwa ne papa okodi holidays na ne step mother se wadwonso egu ketaso nti wanu nsuo si ahwie gu ne maaye mu ama sese ba bia oda ne mu edin pa papa wakoye futufo akoye obi a o kyerɛkyerɛ ɛwɔ saa kwan na so yi ne edi kan me mfa mfiri ha akwada ne maame ankasa ya wo hunu ye no won sunsanso ebenya sunsanso wɔ akwada no ne maame so ansakwa ne aba akwada ne so yo maame na wase na menchi asompa atiefo nyina anwumai Nenya maame di kan ka se oba kwa awari ejai ana be me bi kwa awari ejai de edibe ti da bia ye moment fonso a mesre ni niamba no mo se ye mo modin se ye bi aye bra ye tia se ne wa hoden ne betimi ahwe ye ba ye beja no akoba man chen so onkotena ho ana onkodi enabi ana ye ha gene se ta wa wi ja ye ba ni a ye de konkra ho na ma ne ma bebre enibi etona bi a wo de oba ne ho ama no so akoma mu no de akodia nkra ne so yetime de acheche e ba nkra so pa enti afutu a me di kan de ama ne se ta wa wi ja ye ba ye momoden se especially a man so won ne nkwa obetimi de ahwe obadia na ma ne nkotra ne kura ana ne papa nchen e wa abrawo men ho na go kwachie obi sa ne se ma me na owo ba no ebenye nsunsanso wo ne so ebenye nsunsanso kete pa sabe se wa wo aba na wo hye wa wutwa mu no se akra no eho ba asem ana musuo bi to akra na onsuro so te ade yaw kese enti aya cheche semunti psychologically it will leave a lot of pain and psychological trauma on the minds of the mother mami owo akra no na ne yonko pa ade akra na fasa timu no ade yaw bi be hye mu wan hwakra de awudie be hye wono nso na koma mu se ne kra no kwan bi obefa so wono nso benya na di na wubi no no so kopɛ kwan bi so akodi na wu enti ebenya nsinsanso o ma ne so akoba ne sei no odi yemfiri maame ne so wasa tu awaafofo ho kakra afa yemra akoda na nkasa so ni nyini mu ene nia ato no yi no nsinsanso ben ne betimi anya wone so nsinsanso kase e di nkan obeturo ni papa so ye ba ma agin se akra no ye de ne kwa ya sabia mpoma ne hoto na atechia ofa mu yawa ofa mu ani ya ofa mu no ebema na suro nipa enti se okonipa ho ana ye janama obi a akra no e di ayem hwehwe ebeto ne so eno ye adwin mu ehu a e di ato akra ne so afa ebi a eba begina mark bi ewa akra ne ho ebi a yeba ma na ya wese nyina echi no ehu kotwa bi ebeda ho enji akra ne ho bia obeka yawa ofa mu no eni achechi a ne ma me ne de ne fa mu no
enti no so a lasting pain besa akra na kumam bere bia obehu ta akotwa no obekan yawo no afei one year doctor did do onye bi ma step mother bia da because na dream be me say sana step mother ni na tie enti akoni na okọ nim no obenya agembone soronko e dia ma step mothers bina enti psychologically e won sunsan so bebre e wa akra ne so afei opani ya hwade ya baako empotemu a wotie no ene wo mu a eti asem ni bimpanifo se ne ote ya nti ne ohu ye nso ehunu ase kire anhwe yi ane ye de ba betu ne din ena ne esi ye ena ne yekoba ye sa angle ne nso ye beda ne atimi abo akoda no wo sa kwan ne so tade waken kama ba beja wa akra ne so no fa ba ko bi nso ene waken de oye ya ye de ne fa sa ya oyima akra ne di dem ente se no ojo nso kete so eduwa re ya ne ntafo di de huru na ma akra no kra na ninka enti dia mesre awofo no se die di nka kra wo so mu ya ne se ta kra ne be pasemu eto no e wo se ye bomode enti e be yi na free wo kakra tene asama a register wo ni trimu no nkakra e be free wo it is a bread do obetra ba bi asemi to na ne nsafo de o mu nsa betra ne so enkrofo de besere no saa kam no embra akra ni trimu da enti de di nka pa se ya kasa kira no ya shenu kran achi no e wasa ba bi kra wo che no ye yi ni free ho na ya de ne kwatra ba bi foforo no ochi me recover e free saa trauma na aba na ne nam fofo de betre no e ne nkrofo to mo nsa betre ne so no afei ma me kura owo akra no wasa obo modern so obetwe akra na ben no na wa ma akra na nya motherly love yesa oba na di we di akra no onyini no saa atrimodin no ebe da ni trimu sa na ma nyina tie obi abetimi didi aye no enti just ma me no ko extra mile na o kire odosoro nko kire ne ba no e ma akra ni hunu se enye ma nyina na tesa na ebi ye nipa bonefo na emo mebi nso ye papa enye sa ya mbata akra we ya onyini na gene be ya ne tesa na ebi a ma me no mu nyina etie enti ma me no ntia akra ne mata ne ho pa na omo ano no nkyere no odo papa yan hwade we no obetimi akase ene obi a enkwada te sa akwada obi ato ne mona sansunsanso a ya na enya psychologically no obetimi di we atoto ho akase ampa ene ne yepe FM ebe ne papa ya to mona ehu bi beto akra ne so ene san betimi amanase apa na se atete amane jano eyawo ene kotwa bi a akra ne de ba kai da bia sanso shi amani di gu akra na se ne so de di nkan wo manso shi ne so kra na sa akra ne wuya ede ehu kase eto ne so ema ni bobri mama ni sun ansa kra no di be gu ha ma ne kra akra no eno so ede eyawo ene kotwa ebe to akra ne ho enti ene se ye bi no ese ewo musa nya de krode nanso ese because ni nyina di hu bi to akra ne so ena asa ma akra ne tra ena esa beja kotwa bi a da bi akra ne betimi hu akai yawa ofa mu enti ese ta enti futuo bi mo bi a ye de ba ma akra ofa emona to mu no yetime de sa mo na ma sa akra ya wadi sa de mi nso a eyeye Penisa ye de akwada yi ane ne maame ba won nkyɛn sɛ gya wakoye futufuo yi anka hwɛ wɔmanim yɛmhyɛse mfiri maame ne so hwɛ wɔmanim na tu maame ne fo ka bibi kyɛ ne bɛma na koma atɔ ne yɛm a nea ɔfa mu ene nea wafa mu deda ene nea ɔba bɛfa mu no obetimi anya awrekyekye ɛwɔ ho a maame no deɛ ne nka bɛka kyerɛ no
medase de di nkai ma me krafo na odi sa aboni akofum ta mra be hwe so akra ne ma me na komanto ne yemuda ayati se obi akokum obi de hie ta asam no police fo be che no na court na ya di nipa ne kotuma ewo musa ne de hie na wawu ne nsansan kan no ma ankomu de na nso nipa ne feel pacified ase akoma to ne yam se boni ayedi no ya tia ho ka enti maami a wo ya praise ya ka de ekotum se emra ne na di ama abofra ne maami ahunu se boni a odi ye no wonya aso twen wo ho no maami no na akoma nto ne yam enti de di nka wa ka maami pro no a odi sa boni ya dini gina mranim na ya di aso twen bi e pata ema no na ma abofra ne maami no akoma to ne yam ya to so mienu maame no ebehia kasachire ya ma na hunu se maame boni timi si wo baabi a etimi tu obi a eto da bi a anka enkoye obi na ye wo ba betimi akoye akwanhia etisa akura na akonya accident na sa hawo ya atuni ya bi beto no etisa akura na akwahwe ase na sa hawo bi ato no etisa kraman bi akoto ahye ne so na wari no akabe akika ne to ene na ha mu nyina etimi sisa enti afiri se ma me kura wodi boni be nya so twen no ma me ne nso ye be ma na hunu se eya akwanhia tuni papi ana ato ne bai enti obenya odo foforo e bi ama akra no abo akra no ama ne tro ana ni pra o tra ye no watimi afiri mu na sebe wasi ni dadem na nkoye so obenyini ama saade aba be di ni dem ana asina wo ho kwan ana asi woni be ma nhia mu ho kwan ejima amene de kasa ya de ba ma ne de ntimi nka ni nyina wa ti bi so na akra no minimum fi a wanya ta akra no wanyanya mfiri entie enso konfie du ha utunifo a entra ni trim oba kebi a kire no ba enti chawanyini adunhie bia yetunifo be ye dia ene ni akora no so betimi akasa baba akwada no wo 3 years mfie miensa anti sa mfie miensa de utunifo enye because the age no na jini ntimi nkipi afutuo ento ka na so be FM nanso entimi ntani trim endi akwa ne de esi a ehia na ye betumi ayama no ayo doso nko a ye bet da dia kire no ye betwe na ban ne maame ana mpanimfo bi amwa hunu se nya nipa nyina na ye bo ne fote se de maame no ye no na wo nyine no watumi anya do ama nipa akwa ne de wo hia kata kire bi aka na mo environment na wo se ye tsama no na be ya twene bata nipa na ya kira ne wodo pani ansana meja wa mu akono ne kurakura mu no bia na foforo bi wa kire bi wa ebebe no ho ba ne kurakura mu ni ame mebusa ene se afutuo ben na ode bema awofo titiriu pa ne se ne wo kan awarija yemu we kwa ha nkwada wo mu ma wo mema wo mu na we akwaware benkum we akwaware nifa se wo tu awofo ne fo a pani de na ka be ka kire wo mini amedase empanimfo aka to ho se akoko bedie wonim ne ba na de anya ne dia no ohwete ne frawura eto ne twene nipa dia no aye ade aye ne dia na niku ho dodo na de anya omu dia no omu ni nku ho etuse nipa yare pese menku menya enti dia mesra ware fo ne se enkankan ni minyama no tawo kwa ware na ankoyeye na ware ni bu a na nya sanfo so ni bi da se meja me ma no egu be ma so e ma ne nso ya won so aja tade o dache we investment betimi abeso mu wo mere wa bobre mu nkokora wa bobre mu enti na nya sa nkura ne ma obi asa me ho kire me nso me koye adwuma didi enti meja me ma no akogu be ma so se be ma no onu mpo wo ma no se awarija ye na nkoye asumdwe
anaasɛ de yaw bi hyɛ bɛrima no akoma mu a ɔde saa yaw no nyinaa bɛkɔ akɔhyia nkoraa ne so atete nkoraa no berɛ a ɔne wɔ mu te no wanhwɛ a wankonya bɛrima nyansafo a wɔdwen sɛ nnipa a na wakɔtete nkoraa no akɔdi wɔ mu da mu mpo afei maame a wɔyɛ kora sɛ wo ɔbaa no a wowo wo ba no sɛ wowɔ ahoɔden na wowɔ nkwa na wonwu nkoa mfiri asase so a mesrɛ wo waahwɛ wo ba bɛrima no wɔ mmoa bi a ɔmfa mmerɛ wo na fa hwɛ wo ba mmarima no a yɛ a na ɔmu se yɛne ɔbaa wo yɛde sika kɔma na wɔde bi bɛhyɛ ne ho enti mekɔfa akora ne de kɔma me yere no ɛyɛ bɔne agyen maame no a wɔwo ne ba no ntimi nhwɛ no a ɛnyɛ wo ne kora ɛna ɛbɛtumi anaa wɔ yere a wakɔfa no no ɛna ɛbɛtumi aba bɛhwɛ ɔba no sabe ɔbaa no ɔhwɛ wo de hyeɛ enti sɛ wode sika kɔma no koraa na onya ho bi a na ayɛ dɛn anaa ɔno nso de bi tɔ aduane di a na ayɛ dɛn a nti sika kakra bi a maame ne bɛnya nti wo so wokɔte akora no ɛde na kɔma akorafoɔ atete no mepaakyɛw mɛtu awarefoɔ nyinaa fo ɛkɔpem sɛ bi a maame no wu ɛna akora no ni maame ɛna ade no bɛkɔ akɔma obi ɛma obi a nyɛ nsamfo ɛnyɛ wo ne kora ɛna ɛbɛtumi anaa wɔ yere a wakɔfa no no ɛna ɛbɛtumi aba bɛhwɛ ɔba no sabe ɔbaa no ɔhwɛ wo de hyeɛ enti sɛ wode sika kɔma no koraa na onya ho bi a na ayɛ dɛn anaa ɔno nso de bi tɔ aduane di a na ayɛ dɛn a nti sika kakra bi a maame ne bɛnya nti wo so wokɔte akora no ɛde na kɔma akorafoɔ atete no mepaakyɛw mɛtu awarefoɔ nyinaa fo ɛkɔpem sɛ bi a maame no wu ɛna akora no ni maame ɛna ade no bɛkɔ akɔma obi ɛma obi a nyɛ nsamfo nsoɔ ne da na yɛhunu bi nkurɔfoɔ a ne korafoɔ no matena ɔmu maame no mu kora matena dodoɔ no bɛdi adanse a yɛaka deɛ a yɛde wɔ mu faa mu ebi mpo bɛka sese wɔba a yɛwɔ ma maame ne papa ɔmu ni bi ɛnam yaw a yɛde wɔ mu faa mu nti enti mɛserɛ sɛ ɔne obi kɔwo a ma akora no ntra ne maame hɔ na hwɛ no na wo bɛrima no ɛbra no kɔkɔsra wɔ mu na sɛ wo nkɔte akora ne de na kɔma wɔ yere deɛ ɛntaa mmoa ɛyɛ mmaa kakra bi a wɔn wɔ abadayɛ ne akoma pa ɛna tumi hwɛ obi deɛ nanso ɛnam sɛ wonim sɛ deɛ mede kɔma ne wɔwɔ abadayɛ wɔ akoma pa nti to save the situation ma akora maame na ɔwɔ ba ne nhwɛ ne ba ɔno deɛ ɔno ane nsono so na teeɛ ɔno ane fa awoɔ yaw mu ɛyaw bi wɔ hɔ a wɔntumi mfa akora no ɛmfam me nua mede ma no nsi no nkurɔfoɔ bebree nso abobɔ adam ebi wɔ hɔnom a wɔnenam hɔ ɔdrɛse kama nanso wɔwɔ mental problem enti na sɛ sɛ Ghana yɛabɔ dawuro sɛ yɛmfa yɛ mental health serious because me nua yɛhunu sɛ counseling mu psychologically Ghana nipa abobɔ adam dɔɔso papapapapapa ɛnkanka ne ɛnɛ nubɔne aba ne nsa dodoɔ nkurɔfoɔ nom no ama bebree agyen na baabi a nipa deɛ da enti ansa na ɔde wo ba bɛgya obi no hunu sɛ nipa no n'adwene mu da hɔ ɔdwene te sɛ nipa kabe n'adwene mfiri nipa tebea mu because ɛno nso tumi kɔfa saa tetii ɛde ba obiara yɛ glass anaasɛ sɛ n'adwene ho kyekye mu a ɔnye te sɛ deɛ nipa dwen edi obetumi adi nkwasi asɛm biara di enti mesrɛ nkurɔfoɔ nso yɛma yɛ mental health ɛho nhia yɛn na ɛnyɛ yɛfiti ya yɛse wɔyɛ nipa nti yɛde yɛba akɔgya no wɔyɛ nipa nti obetumi aboa yɛn. Okay, papa we deɛ nanka ne korakora mu ano nanso sɛnea waka sɛ afutuo yɛ adeɛ ama nyinaa mu na meyi baako afiri hɔ wei no akwadaa no ɛnyɛ sɛ wate no koraa so ɔne no na ɛte o akwadaa no wɔkɔfaa no sɛ wɔba bɛdi wama kwan nti obɛdi holidays kɛkɛ ɛwɔ ne papa nkyɛn enti akɔba ne sei no nso no yɛnom a yɛfrɛ yɛn ho agyanom a yɛnom ne yɛyɛ fie ti yɛnom so yɛsɛdeɛ paa wei ho ne sɛn sɛ woyɛ agya na ɔbɛɛba bɛsra wo a me nua baa baako a ɔne ne kunu gya awareɛ pia bɛrima ne pɛ sɛ ɔbɛsra nkora no anaa ɔbɛfa wɔ mu pie no ɔbaa ne pɛ sɛ ɔgye akyirɛ di ne nyinaa ne sɛ ɔpɛ sɛ ɔbɔ ne ma ne ho ban
And then so 1 year children so about the crown crown or do move on or pursue who now what to me, Ama will be ashes at the near the children, Amano. Many I wouldn't grab or near that will be clean. Or you don't know on any channel, what the audio say, or down into a door back. But the American member the brain say, Oba no crown wow, no, so I am the bonny again with Timothy. And this a woman the bonny no to me, Obina or Beku, Obina or Obe, on what the animal, Nana would not, and no one send the brain. And this a combassa will ban swa, and no one in a war, no one in chain. Now, Obama, no, yes, our banner, Bonipia, bet me the apple banner so. It is when it's our banner so. I was up at the Wakuma Swade, and to the young beginner, and I was up, and to bet me the young Jubano. And the master Mamma say, Emma, Yabano ma, and no cry about my daddy. Ma, Emma, you don't know my woman, a won't cry. Just say, ya wouldn't sell Bano, or Bataya, or Timber, one not as so not who say, radio to me jam bamana on anybody and yes sir then my men got to basse what the name of my me that ya meta me yere minim so akomata wa yoba or yere ta nanso that ya meka se BBC na sa me yere eni ho a enya dia me de me yere me ma e be kwa akoma me yere fofra me wa ne da me de minia ba be kwa akwatra ne fie na wahwe me ma no na se me ware fofra me no ba na kopɛ ba bi fofra atena because binim die e ma bitimi e de ye e kra no ma enti dia me nso so da esa ba ma bi ente ne ma enfa nkoma na yire gese wo hu se oba ne wa agenta wo wa akoma pa papa ebre no nti yamfa yenkomo yinkonkon hansa na sabi mpreduasa asampa hoye asopa hoye ya na nkyere asem tie yenim se ne awakan nyina no Ghana foate ye de beya asem so ye da ase bebre anwumre yi benso me da maseka abusia nipa ne bon komo eye opani Abraham Odro Chemanten oye counselor ene no abon komo ni nyina ye akwadaa ya wonya mfinhia miensa na ono ankasa ne step mother ahwie nsuohie ade agu ne maamu na ya ase sebe se wa jonso agu keteso nti dine aboro saa dine nyambransem saa no eno ho nkomo ena nim ho no yama ne boni kwaku adama ede emu amanebo nyina ma ye wie ye no counselor so de kakra de atoso atu awofo ene abatan ene awaafo nyina no watu ye nyina afo no enti yenso ye befa na bibia atumi aye fine sane nso hot bite kasi yes na medi kan no eye Leicester Company Limited the Yas toothpaste and the toothbrush no dey so yasne sanso na medimafo eba center Dr. Time da so ehona se odru ho a se wo fa na adwodwo se wo he na adwodwo se wo apostle wo chepe ukotodwe na ye wo ya diabetes na wo so prostate wo hawo hypertension kidney failure ana se awo emma ewo awade mu niema nkoyie ama say ye fra wo say wakasa wodo benada enye brada na wodo na emom bia na bibi na asie nti na emaaye ana wo se so ye krawa mepacho ko medimafo eba center so ye na afi wo moa enyi sa wo hawo nyina emfiri so yade bia abaji akonwa ade glue atare akonwa ne a wote so ya wampa so obekọ no udu medimafo eba center Dr. Time da so a wo de braba to yade no so na wo yi sa wo hawo ne nyina ade afiri ho so de ama wo wo nkran he ya apokwa se mayira ena fe kuma senso ebu akwa agogo woni aban school no ho no ena edi animhwe Dr. Edu Jamfise agide ye wawuo enko a ena oba na so ye ya eno de aka achi ama no na emom se wo ti ase a wo home nkwan eye abra gi number si na friend sesi a 0244 774282 0244 774282 and 0500 727215 0500 727215 na fe one no abo enkomo Electroland Ghana Limited nie home appliances papa nyina fie tie ne ye mame pa se wo pe TV wo pe air condition anase fridge washing machine kettle rice cooker microwave blender brand ben na wo pe for ni chemu e wo Electroland Ghana Limited na kache
na fe ya akope bito ni ane boa wo fom se ekim uduru ho a ya sanso ma discount kakraka pa e de aka ho unya ne baabia age Electroland Ghana Limited woni akache e na obehu no ya watachiman Kumasi kwan ne so no a e na fe nsu Kumasi Castle Junction and a Tech Junction yo ho enkran ya wadenta barrier dan so ma roundabout ho no a industrial area so ye ne me complex e de animhwe sunya ne mankasim Cape Coast and a Feta Coordinator Malin so ya je ho apetije ye numbers na friend baby a wo bia 0245 949495 0245 949495 you make ada romanti and ya transe e de hot bite kase no e de esomwo ne nto aso no ye de ma osisia hot bite kasebo kambi na men kambi anwumre wadwenkyere obetimo de aba Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra na entantam yanhyase emfira bankesim enema mpani John Dramani Mahama His Excellency Sremu Sejata etia bankesim a wobehwe mpanimfo bi wo wora wo mo na saso yi na obia nso ba no ne Brian Vrepo ebo ne nchemu ni nyina ne se eya dansedie krata ena fa hotoso krata efiri amahodo bi so no di adanse se wo mo na san wo hweno so safo no mesi wo manamu wo yeman mu na eno no wo mo ye nkure du ebi firi Europe amamu ebi firi Asia ena efe abibimamu eka ho na de na odi wo mo anim no Colonel retired Shem Ishalidia Amadi won na ye High Commissioner Edma Kenya ena Dr. John Michael Vistad won also ena Ambassador Edma Republic of Norway Yewura Jacob Lunav wo ya Ambassador Denmark Ura Garbala Kedel Ali wono Ambassador Edma Sudan ende bibimamu ya ena Yewura Najib Durani wono so eba Islamic Republic of Pakistan wonna eba besi wo manemu wo mayimu enye wo monko na enam wowura Amadu Ndene Ndoye woni ambassador extraordinary and plenipotentiary of Republic of Senegal wono so bibimamu ya yewura Rene Skembach wono ambassador edema European Union wono so na wakani pedu no ho ene ewura Wael Fati wono ambassador edema Republic of Egypt ewura Christian Rock wonna we British High Commissioner NFA Frederick Lashsoft wono ambassador edema Federal Republic of Germany enti mampeni John Dramani Mahama ehwe nkratai mu an wo ka se asundua ye ne wo mu asundua pam dada na ye ne wo mu nanam wo no ye da so akuramu ne mpo wo mu sa hye mu kena se beye na ye ne wo mu ntam dwadie adesua emu amamre ne amane ene emu sikamu mu abo nyina no ye bekoso a hye mu kena na wo mai Ghana mu manso enya wo mu maye esomfa so. In Ghana, we're working to create a conducive environment for more investment. Happily, our economy has stabilized. Inflation is declining rapidly. The currency has appreciated in value. And generally, the economy is responding to the reforms that we have undertaken. And so it makes it more conducive for inward investment, especially considering the passage of the African Continental Free Trade Area. We want to place Ghana as the hub for export into other African markets, and we believe that a partnership with the Danish private sector would help in that regard. In the maritime sector, I think that with the cooperation with Denmark, we have one of the most efficient ports in West Africa today, with some of the deepest drafts. And so we're receiving some of the largest container vessels that exist in the world. And so they come into our port and lighten up. And so you're warmly welcome. Bra, amahodo be se eduso amanso afo a wo mbesi wo manemu wo maimu eba mampani akache a
woma wo mo akwaba afutu o de ma wo nom no ene ekofa ma wo na abroad Germany ambassador ya yin for crowd ne ho betro ye ewa bankasie mu na dadua Frederick Landschaft wo kopie mu Ghana mampanyin na nasie no na mampanyin ba betro mu se wo hwemu a ebibre matoye ye wade ba ko a eha yen enu nti amachine ye batan no amama miensa ya Burkina Faso Mali en Niger ka ho no wo mate wo mo ade afiri mu a wo maye won madwene kora se nya dia wo de besanso de wo mo ho ababadon ECOWAS ebiem na so ni nyina mu no Ghana aban ene ECOWAS mpanyimfo aka bomu a won mo hwasa ne yebeye na asomdue ye no ya de dikan no ebetumi aka won mo nyina abomuo na asanso ya kono se Burkina Faso Mali ene Niger wo de wo mo ho ababadon ECOWAS emubio. I think that the collaboration has been very useful in terms of training peacekeepers and other strategic thinkers, and so we would like to continue that collaboration, especially now that our sub-region is facing the threat of violent extremism. The AES countries, which are our Sahelian neighbors, have broken away from the sub-regional body, ECOWAS. We are engaging in continuous dialogue with them because we realize that the difficulty they face is not theirs alone. And if we don't solidarize, it could spread over the whole of the sub-region. We value the cooperation we have with Germany in terms of the fight against terrorism and violent extremism. And we hope that we'll be able to deepen that relationship in terms of technical support, in terms of training. Na anoche no Ghana mampanyin na mananso wa eno obaba sesa wei ayade a wo se bibre matoye nyina won mutumi fa so na wonya mfa so twitwi de free so fa na akwan ene school adan ene ade no sanse kwa ba ne se na ambassador se no hyase se wo mo beba o mamu na wantumi ene won mo nya nkitahudi a ebeboa wo a akwa ne sa na wo kɔ na wo kɔpɛ bosia wo bre yi pa. The African Continental Free Trade Area Agreement gives us the opportunity to begin to improve the trade between our countries. And last year, we were privileged to receive the first shipment of Kenyan tea. I am a person who loves Kenyan tea. Anytime I go to Kenya, I get cartons of Kericho, and bring them back, and I keep drinking till they are finished. And so we got the first shipment of Kenyan tea. There are many products that are being registered under the ACFTA agreement. And I'm sure that once we have more goods, it will make it easier for us to exchange amongst ourselves. The major hurdle is the infrastructure, the transport infrastructure, exchanging goods between African countries. Sometimes the goods have to go to Europe before they are transshipped, and so we need to see how we can work together to create direct. Na anoche no Germany ambassador for ya no Ambassador Frederick Landschaft one so at the twaso etrose wada Ghana mampanyina siye papa sa Germany aban edene bechere ye no mampanyina na neti kwanfa ma na mom wono so agye na wa tu arase wone Germany ebeye adwuma. Of my professional life to hand over the credentials, the letters of credentials to serve as ambassador of Germany to Ghana, and I feel that is exactly the right moment since the energy of your administration is really remarkable. I would like to commend you on the achievements you have made on the macroeconomic level and the ambitious reform agenda, which is being recognized very positively also in Germany, and it bears a lot of opportunities politically, societally, but most of all economically. And Germany and Ghana, we share a long-standing history of cooperation. This year we celebrate 50 years of economic cooperation, and at the United Nations we not only sit next to each other, but we also vote most of the time for the same resolutions. So we share, like you mentioned. I was aware Germany ambassador for Freya Wababe PM or Mike Ademu, Ambassador Frederick Landschaft. Yatwa and seven so ya free Germany, yanko asante mantemu. Yakwajina mu abantama. Another day ya NPP amonyoko ya wo bantama ba 2% so. Wamo aya mania ni amamere ne party office shem. Woni atwa ahoma mu amache se e ba bedi dwuma kase pa na enumu no wamo to nsa e de frɛ Ghana mampani dada nana ado dankwa akufu ado piesie wokogina ho bie no okasa no wase onokure wokohwesa ne dan na esi ho ne pa no ne menyamfo asanso bo achi ni botom
wadi asi saa dan no asi ho no anokre momonsem ma no waya ade pa na mom wo kan nyina no na wo kan se Ghana fo nyina ya manimsem ne yakoso wo Ghana hai se wamfana no antumbia na wakoye mambofo enema nkoyie kura mampani John Dramani Mahama na pansui niema nyina jensrepe nanso okwaka bia na akoye asem nanso ono de wabetena konya no so bie wono awonim na emu mambi bifo nka honhomom wom yom flag bearer wiese kim womonko akansie no no didie pa se 2028 Ghana for the 2 million MPP for etuma MPP aban me ye me braso ni kufu oboaso me ye no bia ewurefi na doso pa na saba etuma ye ene ebechina so akwakoji 2 million 2028 ebechina so akwakoji aban no 2028 ye na ye ho de da ye koso epele bi se bakasa ye koso na mo na mo ni tia ye koso ekoyi yeah, candidate that combo 2028. Yeah, there are some pakus a man so minim so Yakopo 2028. Yakopo SMS Nyankopon onse dan sira mu nyina na momenko yi wei eye nana ado dankwa akufu ado gagai ado premai Ghana mampani asese ona homegye mu wono na de nsem we nyina tudwa na Ghana mampanyi we ya pano machira mampanyi dada ana Yero Francis Asenso Boache ya wono aye mrase bedwani a wogina modem adohia ewo bantama baton peso so ewo santemantamu wono so de afutuo eto so ekire se kwan a party ni manafa so na wo mu akase atwa wo ho we no ano oden wasenso pa no pinu ano ya doso na mtumidi a wono mu penti nam so nti wo basere sase obi wa atemdidi adi sabi obi won so pa bi so pa won fere ne bi ran kwaso Ghana mampanyi Yero John Dramani Mahama so sanse won na sha Ghana fo bo ya bapem ne oni so ase ye ko pa ye ko ye leader na kasa be ye didi e ho atem ye be wie no na ma ye to ipakon no na ko se ni ana ye ka nsama ense emfata mesese enne omo se omo kuta party in franka omo ye omo campaign omo ma omo kasa e ho na omo wasembia omo person mo ka omo fan direct towards President Mahama ene na mamu a obua promises for the buy nyina onhu ano omo buy promises be omo kan ya omo hu ano de pe ya ne say omo pese omo bremu MPP apan so yai juma e be di ni Ghana ano to for abam ene na na kufu ado apan e be sika na hata. And what you know, Anna Yero Francis Asenso Boache to us so actress, so 2028, and be Piamano bet me at Unkunimo Pa, Ayadia Bacope, and one in Kabum. Batma, MP now, this fall for public. Omunino, my dear Dumamo, the decline, a Dr. I'm a student, I'm a research, you bring man, or buy here, and now what is the other part? We are Jumama, consistency. Don't feel by here, honorable Kufu, be a Juma man of consistency. Don't feel by here, and my good friend, honorable Chama Boache, may he so rest in peace, be a Juma man of consistency. Omunino, the same be everyone. They said, you know, I'm honoring them, and yet, Uramua, conference hall, they are two honorable Cecilia, the plan. Executive office, I say you for research and elections, and also so they are two honorable late Daniel Ochem Abotchie. No, a constituency chairman, as I MP, and also so no constituency chairman office. They are two honorable people. And MP's office is the first MP for Badma constituency in this South Republic, Honorable Richard Dr. Anani. I was showing you turning camera, Sabajania, which no more than one for. I want bantama baton peso so Yero Francis Asenso Boache na mane boyi yamane boni ya watu yankrofa santemantamu bawa bedu ene chichiri ya odebeye so mpansa nchirofo no pompa mo nsem kotoku wo mo bo adwuma samframa sabra ko na ba bedu ewo Yero Asenso Boache de nsem amampani dada
yewura bema bo adaka ye no brekro na Salam Mustafa de opia dom edema NPP ewo mabunu fam no ono nso aboa nsentwerofo ano ewo nkran ha na oponchecheku wo ka ho bie na ehwo na wode ba betu dwa se won de wo kasa sansam na wo kan nyina nsentwerofo mfanko na Ghana mabunu ntie na fe wo mo nsore na wo mo nsore a wo mo nsore ntia amamu amampani dwa mahama wo buo no ya se aye kan kabi ubie wano ana ye beka wano apado breko a sebi wunye obi abone no na sankomoi de ntia no wo kasa mabunu nsode no de nyina ye na no akwatia bato a wo se MPP wo mo third vice chairman ewie nka so far zoka de ne nsa kokromoti a wo de to abawie wo de kwa akwhye ne hwenem nsem ye koso yi no ase wo mo kutamu nkete kine ya fa de wo mo nko wonu ma yesono ma no ene ye popo ye ni kire won na enkomoi no na to ma ne yense beso bia say ye piembra na woness na ye demonstration and function and is about say mo fa sabe abana o mo share na for no o mo di bonso o ma jai o matuma e na o mo di o ma yin si before so a o mo chichi emprofo a enfa kan paso enina yehu why mo fa so chief fancy comedy eni ye nya no pa o mo TikTok so SOMPA FM na ye police kuna abai no asheda o no ma she police for kutupa abai no kasa eni abadaye o mo be bumai no National Youth Organizer Edema NPP Uru Salam Mustafa ena kasa kyerɛ nsɛntwerɛfo ni na yɛto ansɛm ne so na yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforo mu akɔpie mu ɛwɔ mfimfini mantam mu a baabi a yɛfrɛ sɛ Gomua Dominase egya kɛseɛ bi akɔ so egya hyehyɛ kɛseɛ bi akɔ so wɔ mpɔtam hɔ ma adankora bɛyɛ sɛ dunum 15 bedroom house egya demu ama hye sɛ edwira be ewie yɛ kura mpo a sika kakra da hɔ bɛyɛ sɛ 100,000 Ghana cedis eja ya san ahye naka ho na ne ekoso nyina no saa fie yi ene sika nyina nipa ene de eye abusuapani a Gomua Dominase na akwa akubotwe wono na wone nsentwerefo bo nko no kyese no kure ade we ya asino de eye ne ya papa no mo frɛ firefoɔ odum je adwumayɛfoɔ so wo mmra wo ba no na kyese ne ebesi no enya asi awie wode nsam to yanim sei mokoma na woka ne member sen konfirm fie ho ba bia metem na oja bi ato da ni na ora mo fiara command na krampo wo friend na mo na wo frɛ odibo oja free wo frɛ wuniba wo frɛ shedu na mo je sia na ampofo na wo bai so na yemba wo odan na aso kra ya so me ya so apan mi so nti ebusan ka tan ya so wo menche ni ska asase ho people say wo menche ska wo mi ala ni na aso kra 100,000 any abusiansa ase ho papers nyina ahe asem na ya wura ho sempa ne nyina mu no assembly member ye Gomua Dominase electoral area onumnyafo Patrick Abeka wono so de kakra to so eche nsentwerefo sei na mesere asino ya asima ya ayo ko pakanko NGOs aban bibiara ikan bio ayi bia mesemo eye pini kokubotwe mekase akana tara se gina hapo nti ankanfre mabi hemwa omoboa no sino be ya no so lewe etum abana ho sisa mekase why frustrated munyoye even mo oboto de ne do chankrampo ed scale 1 billion eye to scale 100,000 ashikra abusiani eti ye eye assembly member ye Gomua Dominase onumnyafo Patrick Abeka eja krono no biato ewo low cost residential area ye no ewo Salaga Gonja East wanumwa na ebra ejana to ya no amanboyo yansaka atrosa businessman bia wano wonpotam woni dini sasiku wapanyi no na japade eka ho ne stores ahodo ene na nneoma wodo ya kyese wode dodo no a na ahye dworobe wamanfo no kiremu a na ebra jana hyase no wono hyase se wono fedum judgmekuo ya womo ewo Salaga na wamanfo ye di akie no mobile Facebook no so ya SOMPA 106.5 Accra SOMPA 106.5 na womo kyerɛ sɛ womo fedum judgmekuo na homete sem ane sɛ dum judgmekuo mu aya
womo edema womo ene se womo fa tanda ba kwa womo no eche se enokora no fort wom entinyade a wom betumi aba no aba bedum gya no na womo nim se bi eja agoro bi no mo kade se womo asempa ama womo te what dum gya dwuma ku ama womo ba na se kromafo no ankasa edi enhua gugugu so a ne anwea ama eja na no abrase na no krom ba womo ama bedum gya womo ba se womo ba behwe sa anyam bi ase yampa anasa bibi atesa anam so ma kromafo ne bu afu pa ya womo chese ne akoso no de nyame anim nie womo nim ba bi e betumi de kasala ganko a se eja to ba bi na won ma fredum jadwuma ko se womo mra na afemo se mo fa tanda no asai nyade am betumi aba mo ba ye so amo na mo nsansa e beduru ya asem ba ba sa ampani ampa se janahye na sense ya eno ne ade a akọ womo de dempa ya aye womo ya nokoremu anam so ama womo de adesode ato abamu mpanyifo anim ama ebia sodum jadwuma ko no se Mosrada, Sakoban Sarah was some what says Sia, Namus will be a framo, na Wabomu Mania, Adaroma, Yamamon Fanasagro, Sansa, a Coban say, you know, a Japadia Piancoma, and Nasaya, and they yen to me in Siano Quine. Any creator been a demanimui, now way free tertiary education workers union of Ghana, National Secretariat, way hosting campus UDS Tamale, box TL1704. Na womonya daje tintim na sade krata na kire no wono mo se yesu se krata yi ebetoa na atoa wo yie na wono mateteo se enne ensem binom ne namframa mu a ekoso tewu ena fe tuag me kire Tertiary Education Workers Union of Ghana ena fe Technical University Workers Association Ghana tuag womo enkan no ho yes strike bi koso sa strike no wono mo nka ho enti adwumayefo a wosuapo ahodo mu no wobibia nya na adwuma sade ese na efata sempo bibisa ekoso a ene na nye wono ma wosuapo mu a na ni nyina mu no wo mo fa ye wo ngomasua so ye mu no wo mo de nhyehyɛ ene akwampena se wo fa so na fe wo mo wo mo ase nkorabata na se wo mo yiedie ne ade papa bia ebeba ma wo mo no ena abiri bia wo mo ekoma na wo mo ka na fe wo de akyere ama amansan nyina so aso ate bi se abusuei ekose no enya dia strike action bi ada wono mo no ekobie ne se hunti wune uwom na webe hu bi ne namwa enye ntumo ye wadwuma sadia ese na efata na wono mo ka we no ena yewura Sulemana Abdullah Raham wono ena yetewu National Chairman wanya adaje etintim ne nsasha sebi afe National President Alhassan Mohammed wono so ensa esha sebi nemo National Secretariat eye hosting campus UDS Tamale ena wo mu tintim sakratai ediba ya wo mo sande bi koma Executive Secretary National Labour Commission afe Ministry of Education and Sakane de Finance Ministry nya ne de Honorable Minister ene Minister wono mo Employment and Labour Relation wono mo sonsa ka wo mo de Director General Ghana Tertiary Education Commission wono mo so eje wo mo de ena afe Chairperson Senior Staff Association University of Ghana sa wono mo so esa wo mo de ena afe wo wiye edekoma Vice Chancellor no Ghana wono so ensa eka ne de Chairperson ena local chairpersons nyina wotewu wo bia nya bi ena tu agefo so wono mo nsa ka bia wode ama sompa se yenkenkan na ekuoma nyina so wonom ntiebi ene ekuoma na ebi nso asante mantem won so mo de omo nteye we Ashanti Regional Council Teachers and Educational Workers Union tewufo ya won de ya mo so nkrabata wo TUC mu won so mo de omo ntisi odogo bi nu abe na pani a wono ene amansa dinkita ho edema wo mo Asante mantem mu opani Emmanuel Abeku Agri wono na ka say wo se wono de ho ene wo te sempanifo declare strike action entu omo de strike no wono e kopa na omo wa Asante mantem nyina no wono ya weabo ede nchi aguso awie kura de wo asan pete wano ho ewie ye no wa petition bi kama asan de afefa ne nyina se omo de konya munya de a won ba ya adwuma nne aya adwuma kyena na wa ka kire wa members nyina se so omo anye sei amfa nkyira ban a nya de aban ebehu ne omo pese omo kire no
leadership declare strike indefinite strike declare nationwide na Ashanti region your higher bo members and kaya say strike no echi kese ye pa adentina yetaichi I was say members nyina ya we say over education sector the non-teaching staff staff yedwuma enwu hia papa sisi amene mo kase se achercherefo betumia aye edwuma ma ya disua yenfora na disua ko de yinga na teaching staff yetumi ye free sisi amene mo kase the conditions of service we Ghana Education Service and teaching staff with public universities, technical universities, junior staff conditions of service, library authority, any with museums and monuments board. The conditions of service as at 2008 basic minimum the twin sign. Abusiani ati ye Emmanuel Abekwa agree. Wano ena penny a wani amansan edi kita ho edema tewu. Wamon krabata ewo asante mantem mu enu we chese wamon de amate pa na nso wamon te se yesi womunya strike bia kwa no wan beko school placement system ehun hye gusu adaya ekoso ena no Dr. Clement Park ebo Ghana adehye no mo enchemu titru ne abata ne ahwefo a wo mo pese wo mo ma ekwo ntoaso school senior high no bi na ene wasanso de ababiem Deputy Minister for Education Dr. Clement Park ena ehye abata nyina no bayi wo se wan mo srepa se ene hye dodo no wan gu akwan mu a wan ma hyase wan mo ye fa school placement no ho na wo ma hunu se ye obi mu ho no mu a self placement na wasa one mo ye ne obekọ not ho ni pasa tie ni abatan ne nkoda ya wo mo akase ba be self placement dia ma won mo ho enti anam so ma nipa no a wo ma bodompem ni nti no ama adwuma ne ntimi nko wano emfa ma won mo sede nka wo mo ehwehwe no na so wo mo sra abatan so obi anu so otwe ope eyire so paso a akoda bia yo sefata se senior high wo wura mu no ne nsa ebekani school. The process it has not ended. The patient can be reassured that we anticipated a number of challenges, and that is why we made a decision to put out a reporting date that will give you sufficient time and give us sufficient time to address all the issues. So rest assured that by the time our wards are expected to report, which is around this time next month, 18th of October, many of these issues, if not all, will be resolved. So we want to thank you for the trust and the faith, and to urge you to continue to stay calm. We will do our best to serve you. We are here to serve, and we will do our best for all of you. Thank you for your patience. Abusiawa Deputy Minister for Education Dr. Clement Park and yet to say was about an arafo nyina no be ene enwoma suamu na yegina na ehon so na yebegina ansa na yakwa akofa yaboafo nkrato so afo a wohwe amana ne ho nsem so yewura Sam Okujato Abrakwa wono nso na aya ade bi wo ne mpesua so ama timamufo a wo nyina baba wo manum asuafo a wo wie senior high school junior high a wo mko free senior high school emu mpemienu ahanu ne nson na wadoma mo bia free troubles ya matress saka ho wose sabre no enye bre wose bibi nti obi kafie se wonko school se de be na ebe so wo masene ama wo matimi asua de na wadaye ama wo manya adwen papa ebe bo ama wo man Ghana daache papa epese ekekere no yensa ebetimi asonso. Abusian senenso say hot bite kase no na wasugusu a wotie fi no numpa mu ade kwa kosi no nso yegusu gina mu a na emom senenso ma me say nyame ya adomo a ene na awotwe pepepe no ye nyina by this time na egusu odomedwam God first wo mu costo na nim ho no a no odi wani a che dome crossing na udru God first honwa baby ani adehman de anim hwe no honwa na yebutuo na wadwan ne yen wo ho ye be hyase anopa na onum ne ye de ba ba wie no nso pepepe ye ka hot bite kase ne wie se kimwa na ye wie ni nyina mu no ye ne Leicester Company Limited one day yas toothpaste and a brush e ba ya anwumere kase no wono na ne nyina gu na ba mu no wono na asan fa hoka ya ode yen ekọ esan de yaba ya to din se sompa obi bus na sa bus we no esan anti dede esoro ne fom nyina niema gum se ve niema egum no eye sompa
ye program say ye no wa ha nyina no enegum ena akyede esan ka ho eno ntitie me ye efi anopa kosi anwumre program say ye ofia ha nyina a wotibie na wode wadwe nkyere ba na wo frɛ na wo test ni nyina ya de ba ho eni ti join ye afei one mo aso yasene say Leicester Company Limited one day yas toothpaste and a brush e de abeso ye mui wo mo be che niam ne bia fiti anopa no a kosi ye be wie ya ye be firi ho a ye be ba wo mo be che saa afei time herbal mixture abusia tie malaria duro papa memeti here say ano anam de ya minsuo ya menom ne kakra no eye abomoden na pebito wa mo so aso yasene enye na pharmacy ne herbal shops nyina mu bia na wanumu ato wontimi nidi uhia time herbal mixture na bibia atumi akoye wa poso atwetwe wo no atumi abo amanema nyina atumi akoye enye na o mepacho opedodo no watu aton age number si 0244 417669 0244 417669 wa mo so yasene kama afei 21st clinic ni o the sciatica originator the sciatica commandant woman na sciatica hyase na wieye ehwo na ewo sentiri no wo to ase no e de be fa na kokomu a de ba no usire mu ho no eya na eta atwetwe a o de ose muscle pool eya afaka 21st clinic woman na ye nhwemu no ehu de bebi e friend sciatica no woman nyi sa ha no emfa mfiri wo sokra na bibia enkoyi emfama wo wonom so aso yasne sa bre no na awotwe fitie no pakosi anwumre no woman ye free screening apomdi mu nhwemu e de ama ofame kwa ya woman ye ohwe woman so kan ho bie afei Twisco energy food drink papa Twisco energy food drink aduane papa ya de be ma wo fitie no pakosi anwumre na bibia timi aye fine me pacho ne ehia ye nsuohie na wo de atwa bi na dru ene na awotwe na ye twa ne ye eche tie ye twa ne ye eche odru ho a cap si ho na wo hwie bi nom obenom ne se nsuo na wasan gibi na ade kofie na na ma masan akotwa wo fie na matoatoa so vitamin B C D ena iron ni nyina wom ena foto nso ehye akire ho na bibia atumi aye fine eye promacid of wom de abeta ayechi enye no nko a multiple quest woman na eba no say window installations ene bia okra wa ye bi eye UPVC ni aluminium no na problem aba ho a woman na ye expert ebetimi aye ne yie asiesie ne kama fensu na wusi wo dan na pese oye bia eye anu afre wo no wa be ne kama e de ama ho ena door installations UPVC aluminium ni nyina won ye ne kama afei eba no metal rolling gate burglar proofing ena gate automation electric fencing garage door security doors ni nyina bie no ena wo ye dwumadie bia bonten dwumadie bia wo pe stage ne ka ne stage no ende ya waya ne kama ya enhihim emframabo ahumtuo da bia na gina ho apatampe ana se wo pe screen kese esan de asi ho LED screen ni bi kese pa ofra wa mo a won betimi abe ne nyina kama asan so ma giant screen tisasa ne ya na ye kohwe bie ewo TV so no kese pa ne bie no nom de abesi wo kama wo ma kira kwan no ewo Eastla trade fair enchen ho no abi wo mo trade fair ya na ye kohwe bie ewo TV so no kese pa ne bie no nom de abesi wo kama wo ma kira kwan no ewo Eastla trade fair enchen ho no abi wo mo trade fair echi pe ewo chado me pa choje numbers no na frey 0544 066 666 0544 066 666 na oni yen abo enkomo se wo boy amra ne se multiple question na aka cho say we add metal and glass to your bricks enya won enko a Bell Beverages ni o ko Bell Beverages ye de obi anim se ampa e ba na nom de papa de a eyeye ne a ene ye won kase pa an dodo mu e de ema wo me pa cho he wo mu nyina kan ho e de wo mu ne papa Bell Cola 7 Star Belmont and afei ye squeeze grapes na ya ne kama pa orange and pineapple flavors ni nyina ka ho bie ya fe ye ba no cola ene malt squeeze ginger alley tonic soda bitter lemon Chapman ni aye no kan mu no ni nyina soso no ye ni nyina bi aka ho a ye de ba ama bibia atimi aye fine ana afei bela kwa ensu papa wono so ebeta ye chi na bibia so atimi aye kama eno nti ene na awotwe eye ament na fie bra na ye nyina ye nhwemom na bibia enye fine wono madawro manti ye na ne ye ho sima pembra ye ba kase ne nto aso ye de bema wo
middle edra no pa wutimi to wo boase etwitwi wusi o do na so ni se me de Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoi na me die me all time favorite Yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na won hwese me se aye fita sesrecha homa na et brightens Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese enti na wo se efei na Yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham. Oh yes, Enukratrodo. Yas Herbal, Yas Whitening, and the Yas Total Care Gel Toothpaste, and then the brush. Ebusian Chamfa. Sawo Pedudu 2 Ewon Kran ha. For Leicester Ghana Limited, and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited, and the Yas Toothpaste mo ahodo, and then the brush abejaso abeboy. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Anu won't here. Passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Hey, ene sa Accra ne bote we demo. Anu ye demo ampa. Be say die, edutwam Atlantic International University, America memu. Abo Dr. Edujamfi Babaso, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, ayaresano, more. Oh, Missy Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. Need send be 2 months and 8 years cano. Miss me connection and shed down Koye na Esakakra. To say what Peggy Mama or the Bem connection. What about the crow? Stroke so dear. What found small. Tessa, I did you who any dear Siano. Yari Bia Tatia, ever Dr. Tamdaso and so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yari Bia. Kumasi say, oh, opposite government school. No. And then Krahanso, Obepim. Ewo Pokuase Maira Kwano so. For a doctor 0244-774-282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. SOMPA FM. SOMPA TV Emma Aketiapa. Nokre Emma Aketiapa yetoa ensem no so kopie mu ewogomu Westminster no mu a abanka chepedi ho eyo nimnyamfo Alhassan Kasim wadi empanifo anim ama sukusu awon potem ho nyina wono akoche o mahotetam sane Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama ejina simpie ni apaso obra na wabo nto a Ghana mu apretumi wo hye manfo nyina abo se ye mama ayo ane ofase ye nuanom nkuma ye wo suku mu wo mo edu bra wo mo ko mfikyire na se ahotetam mo de bagu wo de ba yom ho yie no ya na ho akwa atwe nti no mema binumo efa ho advantage na ja womo sese womo nyenyem womo rough anye bia no opekwense de ama no e de akwa akoto part saade na hadwene pa na ba ye mampani ahyase ya wode emema mansi ahodo nyina eno na adugomu Westminster no so a onimyafo Alhassan Kasim enso edi mpanifo anim ema won di schools ho nyina de ma won wie ye no won SOMPA kase bonkomo sei na masire asomesi no ayasoma ya ayo papa kanko NGOs aban bibiara ikan du ayi bia mesemo eye pini kokubotwe mekase akana tara osigina hape bitesi ankankre mabi hemwa omoboano sinu be ya no so lewe etum abano sisa mekase why frustrated munyoye even mo obotwe de ne do chankrampo edi scale 1 billion eye tiskano ne 100,000 ashikra Abusia facha nanka ya frese nsabeka onimyamfo Alhassan Kasim nene no ede amawo nanso eya fidie na ebufa enchen na adesuafo ni bia enya saa adeche yi eso mfaso no won SOMPA kase bonkomo sei de na sibebre do wa brain pad ye de na today next time so benye bi oza brain baby okafa fi bia yankopon hye homa no nyen bebre obi foforo so obebe no so wetu oza brain damina ye de na mekanyi de madam man penya se oda waya oda men na ye bese yankopon de nya wa hwe bia no yankopon hye homa the next time no waye ne mrodo oda men penya se ma waya men bia ye yin so za waya men
Azawa Shriankupon Unshan, my baby, Okenya one. Onya more than that, Edanas. What kind of His Excellency John Dramani Mahama? Eda was so my young man paying beyond now, but more the more damage. Yamisha more shooting na Yakupon Shama. On board no in the singing our mobile. My kind of Yamishan. I'm on a quatintiamana once. Amonius come major. I'm born the neighbors of Fina, but the next time is when you be nature are praying the Naspa. We are this young for the be, ya and ya son faso. Afena, Honorable Al Hassan Kasim Neno, Aya Crado, Yenteka camera. Mainful, Pebena will take advantage. Go our brother, Mofabe Wako, them a hemo. Na sikatu nyifia what bottle sanitary pad what they say won mainful fadama akwenyedo o mema mfaba nketenkete bi na wa afodo bo hwan na apon widen we say na no school widen abo dem sense na ma pen ma magina do there mbaso wo so wo hu hia papa for Ghana you kan ho a oboboa ma Ghana fa ne tampa fura nti tadam da ye beja ho ma we say wa drop out from school neze o dan wo so yadun kan amembu no ho na wo bo ho ma wo so otum wo ko wenyim na wo boa ma ma ne fa ne tampa fura nti o ma pen ma yen there oba ya me na adum na so oba oboto sanitary pad na o de show them for be once and that me yoka say Goma West yes aka yenze we nya ye 21,000 kakra gudo na ye Goma West nkotin ye nya 21,000 ye de ma ye school for mofaban ma wokodam tibien ma we dey say won ho eni ati ye ya banka chipeni ye Goma West Messi mo nyamfo Al Hassan Kasim. Na wasofo ya washo jodie ne frinyuma won sanso no nyamfo Elizabeth Echare wano so apa on your friend say Portland Cement Monitoring Committee eho entoma ya enei wo mo baba boa ma cement industries ahoto a ewo ma Ghana mo no etumi egina na so ye pa na ebra na wodi se atwuma ne yama ne boni na wo pon checheku ekoho no bi ya onmonyamfo Elizabeth Echare ne nsem no watwe bi de brace. It is with great privilege that I address you today as I inaugurate the PCMC form established under the Export and Import Restriction on the Importation of Portland Cement Regulation 2016 LI 2240. This occasion signifies a renewed commitment to upholding the standards and integrity of Ghana's cement industry, a vital sector for our nation's growth and development. The cement industry is a critical ingredient of our infrastructural development, from building of roads and schools to hospitals and housing. Cement is literally the foundation of our infrastructural development progression. The establishment of PCMC4 reflects our determination to address emerging challenges within the sector, particularly the concerns surrounding the quality of imported cement products. By strengthening regulatory oversight, na nwoche no chairman ya wo baba da bejoko na no ora Noah tumfo wono so edekakra etoaso. We will particularly look at the incidence of smuggling of cement into the country, especially for people who do not have licenses to import Portland cement. So with these new words, I want to assure you that we'll do our very best and make sure that our work reflects in the quality of life of Ghanaians. Thank you very much. I was away Yamani Boni Nana or Ponchecheku and now Okofa Edibre. And yeah, upon Yanui. So after I want on a hair, I shan't cover the one some so. Yeura, Joseph, Bukari, Nipe, one on Swakasa. Now, was it, sir, your Russia Press Act, no? Now, the Womutin Timney, July 2024. Titune Act 1122, no? One more tineni, ama ye juma, set ye bia. Anka poso akobadie no enema bo bekofom. Ghana Shippers Authority as one of them. The shipping industry vital to our economy has been hindered by weak regulations affecting port efficiency and cost. The Ghana Shippers Authority Act 2024, Act 1122, passed in July 2024, aims to address these issues, ensure fair pricing, and promote best practices. The authority is developing regulations to operationalize the Act, which is expected to be submitted to Parliament for approval by end of this year. Once passed, the regulation will enable the Ghana Shippers Authority to implement measures that will reduce port cost. Sir, port costs reduce there. Me fashion po na fe yaka amanone. Na amanone no me de wo ko Russia na fe
Estonia for one mabobo ano na NATO for na womo akwakoche Russia edupre konfo no bi MiG 31 fighter womo aso edupre na ekwa na wisie free to etimi dere je nyina no na enkra ne kire se wohwe baabi a womo hu se edupre ya ene baabi enam no a eho no ayese petro nija enke ni ahia akura enso poten wa shada abo mfita du ko yi nani ama akwakofa NATO womo empapre so enti bra Facebook no so edupre ne nam ho no na no fia se tutu mme no ya na wonam wiem ho enti womo asom ena abesi sabre so kura womo so mu no poten mo wa saa na womo ewo Russia titu na asrafo no obi anso enkasai ne no ena NATO womo kasamafo Alison Hart wo chese wedie wo hu se Russia for boapa na womo boapa womo test bibi ahwe niema se empenemfo adeda nanso womo NATO fo no wono nai ewie na Estonia womo so afo a wo hwe amanone ho nsenso Magus Takna wono so be chese sede na adupre no ne asi abre ne tuwisie na no fiafia baabi ekwa waka ne ntaba na gu no ho a edi adanse se wonya boni obedi enti na ebo nipa hu na womo nso eyem hyehye won na natofo no womo asrafo etimi asom enso we nyina womo ka no yesepoten wo test ne mfidie bi ewo atoya afam ho na no nso no de wo ka sa asemi ama eto ate eye kalasia wonde ekura akokanto ne X ho wono nso ye Estonia ni na wabempa wo bambom ene wode sa ansemi nyina eto so na wie no European Commission womo president Ursula von der Leyen wono nso atwro e de akoto X se Russia chi womo beyam womo disi se tie bia NATO abusua no enya de womo beja ma obia akwa kodifnam womo de Europa ahoden beta womo chi ama womo timi anya womo tumi akrem. Leicester Company Limited adawroma one of the Yas toothpaste and the toothbrush ebeso yasene midimafo aba center nso ebeso yemubi Dr. Time da so Electroland Ghana Limited enso di fidi papa home appliances papa ebeso yasene Sompa obi bus enso ejina mu den and a time herbal mixture enso ebeka ho bia nyema nyina etimi ekọ enkan enwumre nsem wa de sum wo no na poso bie ya wote ye ene se Ghana mampanyi yera John Dramani Mahama dia tujasa Ghana ban ane ko wasempanyefo eye bia boasane ye baya Burkina Faso Mali ane Niger ebesa ba ECOWAS bio Tertiary Education Workers Union force yes strike bi nam apono so na wo mo titro watermale de wo mo nka ho nti obi anya na adwuma kane mampane na adanko akufu ado so na ekasa e wasi nkoyi Ghana ha na Ghana fo nyina ya dansefo Oro Francis Asenso Boache Bantama mrashebadwani ade atudwa se wobasre sa NPP amanyoko party echitafo ene mu atemdidie no omuntwaso sada ena yekwa amanone netofo ache Russia wo mo adu prekofo no bi besisa abre se ye poten se na asrafo obi ankasai ensam no na hodo bebre eka we no mo ho ena nuanom baasa ye gibre ede anogu nsem nyina ho asew ede ma wo e wo Sompa 106.5 FM e wo nkran ha na nso nya nkran ha nko a ena te no Etifamu ewa Sompa headquarters ewa Santimantam wanu ya Sompa 93.1 FM ayiko 100.9 wanu so Kumasi Adamfo Radio France Paris abrochimemu asem ne yeken ena fe Sompa 101.1 ewa Takwa Sompa 103.3 ewa Takrade 106.1 ewa Tachimai 98.9 wosunyane 90.7 won Kranza na Sompa 101.3 enso ewa Doma Kingdom 106.1 enso jefemu ewo mfifi mantemu mankasi mne nkwado emom nyina enya bitie ya udikoda na so ya Sompa FM ana Facebook no enso eya Sompa 106.5 FM Accra YouTube eya Sompa FM live na www.sompaonline.com yan mati yan ka kasemu no eya me obrempon na kwaku ampoma miniminuanom akosia ejewa kwade boatin ena triple A mine ejapia apam dada